Yeni abema na yawa ohwe ne nkwa in the name of Kotoko supporter no ebusuafo nyina frɛ no anase ye friend na ya de nesu because of Kotoko na wagya to na nisunti the guy name weda no so eye Pooley and draw ohwe ne nkwa because of ode ne kra ene ne pedue nyina ato ho ama Kotoko enipa bebre na de sobo no ebo Kotoko fo se wo mo ka ho bi na eye Pooley anase na ya wahwe ne nkwa no asem ne si ani awo ho tama ye disikan ewo Pooley tama otwahwe tama ambulance ne driver ye hwehwe no kra ye hu ambulance driver wa pe ba bia fa moja nwunu na atese ye de ne du hospital no wawu ne awo ho a ono ankasa oya dance ni ankasa no ene ye nya no ene na akasa me entie no mra baby a Ghana born na say adu no ye mu bi ya say ya hore ensa free ho because ya kasa sa 18 years bibia ansesai na last year na meka wa Angel TV so around October na B0MBS me say enche umbeku nipa to stadium o those of you who remember me say the air course no enche umbeku nipa to stadium maka kratch na ehye yellow no na obeba be ye interview sisi a otu ona ehye yellow in green no ona gina ho no okuta bag ni ntie nya obi a ode aba na ase kan e stadium ona na chi hwe ha no nsu atre ama ye de sekan awo no kon ho ye se multiple stabs multiple ye de awo no cho nemfe na bi wo ne minim bi wo ne bo wa wo no saa more than 5 sk or one or two or one or two owie no wagya ne ho ama brantie no wa hwe ne nkwa na ensem ewo mu ne se abran tokwa no ebe start late minute in the game na Kosia Pia oye coach for Sudan national team no Kotoko management member nti no otesro ho ena penche ba enti yeto yensa frɛ ne sɛ omra park ne so no ne supporters ne meden ebe kasa na yesi yeto yensa frɛ no ena supporters no mo Kotoko ne sɛ ade amode aye wo ha no ye team ba se kra be Rua stadium mo se mo team ba se ne nyedai emba enti ene ebe ne dai ye ma ye coach ne so nsi park ne so enti saa de na abrante ne ye na akofa ntokwa ne de aba ye se team manager ofunsi atre appointed so munyi abrante ne free stadium ho yenyini mpie no ya bobo ya wie abrante ne yede ne na machire wa yede ne ekọ muntie ne yo ya soso ni mu a yede ne ekọ a yesi ya pon yesi yenyini mpie ba ya pon dia nti nkasenka ka ba stadium ho fa ne dia nkom de ne dwane ye supporters ne so ata no nti de ode sekan ne wo no okọ achire ena okoyi sekan no a ode bae no ode be wo no nti yede ne koka mu na yekọ wo ne sekan no pacho yenyini mpie no ene yede sekan ne kọ wo no blame kese ne pa no we a sporting story nti no mefa ne se me dem wo background kakra me di blame kese ne pa be ma Asante Kotoko no a omuni pa wu no areho de ba blame kese ne pa ye Asante Kotoko obi be ka sa adentia eniema ekoso nyina omuka ho bi se omu and omu the biggest club in the country arguably the two biggest omuka ho se omu di omu na ya si form se eniema ekoso yi wo league mu yi ye bo league eni sponsor park ni nyina etan ye ntwa ma TV so ye ko bo league obitimi ka se ye mamu ntwa ma TV so enemre mo a wotena ha hwe ball wo Spain Italy Saskatchewan ye hwe ball wo ho na wo Ghana de na ye bo no obitimi ka se boni a ye bedi nti ye mamu ntwa ma TV so se Asante Kotoko a omo ye panyi a wotifie ena nkoma ntimi anyai na nkare a kiebu na nkare foi ye nkan omo nka ho ene Asante Kotoko mpanyimfo nyina da ne nkwala ama GF mpanyimfo but mo club no ebaja GF club no ye tija GF ama matena ho ama team senketo bebre di mo ani matwitwi fom mo ne house of folk mo na mo ma saa ne ma we nyina asi se mo mo twe mo ho free Ghana league no mu a ye mo te se de e wa adwuma mu mpanyimfo bi wo ha saade bi koso na o mo anka na ekofa o mo ho da bi a o mo ntimi e complaini mo na mo de mo na nsi wo a mo adwuma no mu a mo ka se ade o yese ye ntomra adwuma mu ya nto na mo mo anka bi a enkola no mo ntimi nka enti Kotoko ena ye blamable kese power asem they are to be blamed I also can no pay o match krata say league na ya twe ho afrim ye mo omo there is no league te say Real Madrid ne Barcelona na omo ti ho na omo FNCC omo mienu be kan bom say ye mo
South Africa Orlando Pirates ne Kaizer Chiefs omutimi koji skaba ne ya ticket to bia ma omu nyina omo se yen na ye ma amanfo aba stadium nti wo efe no ntimi koji ska na won ticket to ma ye ne ye mo Ali le Zamalek omo ne so omo kabom se ye nye se ya ye nye Kotoko ne has e de omo anim aye nkwala na ye de omo anim twitwi fom to the extent to say there is no how many clubs na Ghana how many supporters be travel akohwe league tantan we ba mo supporters di akire kohwe ona bia Kotoko bekum hwe de dia akoye supporter yi o ware na anu ada o ene ye kokuna to atwene kwa na yere nyim August ene wa ware o kohwe ball ya won se kan wo stadium akuno nipa wo no ne ye hu no because league na ye bo no sabi nyansa kra nim sikadim de omo bo nyina hwe na so o hwe na so nti gala cry ye born o ma obi park no e ho won faso che league amoboy aponchika akokra ho faso but Kotoko for the omanima ye nkwala anka mo ye club na club amansori atia kwa menkroma club akwa menkroma timi sorry na mo so mansori atia no enam di agroma efifo nkwala nketenkete bi edi manimu twitwi form mo nkobo na mabo mo sorry na masori mo so mo kasa mo mo a league na nkoso obi ani obedi league na tibiem enti mo na mbe sorry say ye pesa sponsorship ba league num ye pesa security ya tight ye pesa stadium nya fenya sa ye mo sa wo ye panyi wo adwuma bim no wantima nyuso wo might ne wo influence na adwuma ne say ya wo ye part nti na meble mu Kotoko se mu nipa wu anka wo se ne mo esu ba mo na mo ka ho e na ama sa club nkitenkete wei etimi kum nipa because mo na mo kum nipa anka no pai ka mo ntumi na kumase se Kotoko be kum obi supporter okumase nka nsema e be ka dia fa ho e dia fra otumfo no ka mo ntumi na but my mumpanyimfo ayem kwala mumpanyimfo aso munko school da first no na Kotoko timi kofo GFA president be ye omo secretary because club no so che GFA and na GFA for free Kotoko panyi so me under 17 chairman no odimirika ye nkumo san nka by 8 a.m. na mo release statement say Kotoko has pulled out of the Ghana League ye mo because munipa na yakunu no say mani kuni ho a nka no pa mo de krata baba mo mpanyimfo no omo hye GFA fo botom nti omo ntumi nya hwe me say it is not worth it league we ene shape me life me life ne me football me di achi magya hwe me mpo magya hwe because obi be kun kwa e what is a terrorist ground a criminal enterprise krono no omo bowum omo cheske di omo wie di at the expense of players ye nti omo ka Kotoko mpanyimfo aye ho nkola Kotoko mpanyimfo oma ye omo ho nkola de ama DF fo na DF no koje sponsorship na omo de asho mbotom na Kotoko na onu nti ye ton no ye money bi 10% na obi age 40% ashe ni botom wo ye ho akola wo wi ase asa na ye treat wo Kotoko mpanyimfo ma wu be ye omo wo pa se club pa ye te ya na ye de challenge Africa kwa menkroma sorry na ye de Kotoko sorry na osuro no ne Kotoko mpanyimfo aye nkwala me se me ye chairman and kama chokrata we have pulled out of the Ghana League. In fact, na ya wodie ano de ya nso ye mabusuafo nyina so ya kobie makwe ntwa makra.